Nea abusua no hyiae a wɔtena ase sɛ wɔatu abusuapanyin Tupac adeɛ so no, sunsum wɔn ntuu no adeɛ so. Sɛ abusuapanyin wei n'ani kan na ɔde nam hɔnom a, nka n'abusuafoɔ no koraa, nka wɔn de wɔn ano kɛkɛ, nka Lumba wuiɛ yi, nka ne 40 days nka wɔn de wɔn ano agya no kwan. Nanso ɔnam hɔ kwa. Paa no. Enti ɔdɔ buroni no, wɔkyerɛ Abusuapanyin Tupac sɛ, Kojo, ɛdan wei, ɛne na sika no gu mu. Seesei asɛm aba, wohu sɛ abusua no nyinaa wɔn ayi me ama. Enti Tupac taa m'akyi, wotaa m'akyi a, dɔla no, mekyɛ mmiɛnsa mɛma ɔbaako. Masa sika! Sika di nipa. Obi na ohu sika, obi wɔ na ohu sika n'ani ka ne kuru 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 kuru. Enti hwɛ kwan sɛ sɛ obi a ne begin wɔ abusuapanyin wosi wonim ɔdɔbrɛni. Wosi ɔdɔbrɛni nyɛ yere. Na afei wokɔhu dɔla esi sɛ egu dɛm ɔde a, waba abɛta n'akyi. Mpaninfoɔ bebree including politician bebree ɛtaa lady no akyi wɔ sunsum a because na wɔn ne Kwadwo Fosu ɛkɔ nakra na ɛsum a ne Kwadwo Fosu mu no ɛna wɔn so yɛ dɛn wɔn wɔn bie ɛne nti wɔn ma ketesia ne nkasa na nka deɛ na ebesi sɛ yɛde asɛm akɔ court na judge a obu asɛm sɛ o efunu no mede injunction ato so abusuapanyin kɔ ne ne abusua no nkɔ hyia na mo nkɔ toatoa adwene mo fa yie nyɛ dɛn nto yie yɛanto anka ankɔ soro ansɔ ne the same judge yɛ ase asɛm no Matɛne m'adwene. Me deɛ ɔdɔ buroni deɛ nyansa kasa kyerɛ ne maame. Ɔma me bɔ abɔsoɔ papa gyina ne ba n'akyi. Taa ne ba n'akyi. Yeah. Ɛna aboa no ama ɛnnɛ soso wɔsa ho nkwan. Na mmom kwan a wɔde Akosua Sɛɛwa faa so no, ɛna wɔamfa no amfa kwan papa so. Medafo ma mo akɔ aba mfa mmra Adepa TV so. Me din no de Shordy. Na yɛn nyinaa yɛ nim ɛyɛ yɛ legend, yɛ adeɛ nyinaa Daddy Lumba. Firi sɛ Daddy Lumba wu owuiɛ. Papa yi te ase wagye ne din ara ma owuiɛ nso a still wɔda so gye ne din. Ao! Abusua adɛn? Abusua adɛn? Ɛnnɛ yi a me ne wo rekasa yi deɛ ɛnneɛ sɛ Pakosofoɔ o sɛ ɛɛ Daddy Lumba abusuafoɔ bɔ tontwi adɛn a wɔn nso wɔn retu ɛyɛ abusuapanin. Tintontontontan wɔn mpɛ no biom. Na wɔn mpɛ no biom no abusua mebisa sɛ Ɛnde yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Ɛdeɛn nti na wɔmpɛ yɛn abusua panin Tupac bio? Ɛyɛ deɛn nti? Na mpo koraa, hwan na ɛsɛ sɛ ɔtu abusua panin? Abusua, ɛnnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Yɛn papa ɛyɛ Agya Poku, Sunsum mu budoza, wopɛ o wompɛ o, me ara na mede ama no. Aane, Sunsum mu budoza wɔ fie ha a yɛne no Yɛbɛdi nkɔmmɔ afa ɛyɛ yɛ legend yɛ adeɛ nyinaa Daddy Lumba frɛ wo firi mu ɛmu nsɛnsɛm no kwan a yɛbɛfa so a ɛɛ Daddy Lumba abusua ɛɛ tɔɔten anaa peace ɛbɛba family no mu ɛno na yɛasi nkonnwa nti ɛfɛn sɛ a waba abusua ɛnyɛ too late koraa mfa ama wo ma mentwa me ho na memfa m'aboafoɔ nkratoɔ ne yɛmfa nkɔmmɔ twetwe no nyinaa nhyehyɛ so nkɔ baabiara. Abusuafoɔ yɛma wakɔ ababa GK Travel Hotel Saarbrücken Germany Global flight from Ghana China Dubai Explore the world with us Run and fly to Ghana, yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany aberɛ ɔhaw ne ateetee bio no na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project monnya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project nwie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Aha we make travel also stress free. Travel management expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us plus 49 17996 4242 plus 49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected. Medafo ma mo akɔ aba biom sɛdeɛ mekaeɛ no ɛnnɛ Agya Poku wɔ fie ha a me ne no bɛdi nkɔmmɔ nti ɛfɛn sɛ a waba a medafo ɛnyɛ too late koraa ma bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ akonnwa bi atena so na wapɛ nsuo bi asi wo nkyɛn na ɛhini wo a wanom kakra na wamekse ɛyɛ dɛ good episode yɛnkɔ ɛ Agya Ɔbaa Shorty akɔ aba medwo sɛ ɔbaa pa fa bom ma me ɛ Awurade nhyira wo yɛn tape nhyira no bi Nyame nhyira wo ah Agya Shorty na bɔkɔɔ deɛ Nyankopɔn adom wo ho nso ayɛ fɛ wakyerɛ sɛ wowɔ Ghana mmerɛ Wohu saa Eh yɛwɔ Ghana month yi deɛ ɛsɛ sɛ yɛ celebrate Ghana ah whether you like it or not Ghana yɛkɔ yɛn anim 50 69 deɛ yɛakɔ bi yɛgu so kakra yɛnim sɛ Nyankopɔn ɛbɛyɛ aane Agya Sorry. Ɛnɛ yɛnhwɛ. Wo kaba no ne wo duku no ɛfata o. Meda ase. Ɛfata o. Ɛnɛ deɛ makɔ mpanimfoɔ. Ae papa meda ase. Papa ɛne deɛ mu na mepɛ sɛ memisa sɛ ɛyɛ Daddy Lumba abusuafoɔ yɛtu ɛyɛ yɛka sɛ yɛtu abusuapanin a, hwan na ɛsi abusuapanin? Hwan na ɛbɛtumi atu abusuapanin? Ɛne deɛ mu na yɛntoa so. Ɔbahyɛ de Nyankopɔn nhyira wo na memfa nkyia ma ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ no mu a aberɛ ne aberɛ nyinaa wɔn si nkonnwa na wɔn tena ase na wɔn hwɛ adepa program a Nyame nam so de ba yi. Awurade nhyira wɔn nyinaa. Amen. Da bi a meka me sɛ ansa na obi bɛtɔ ne data no bɛ subscribe sɛ mehwɛ adepa no na gye sɛ wɔdɔ. Because na medias na adɔɔso. Papa. Nti wɔn a de bi wɔn hwɛ ade pa no yɛkɔ so asiri nhyira de ma wɔn. Oh, amen. Sɛ Awurade nto wɔn nkwa no mu. Onim Kojo Fosu ɛte ase no. Mhm. Ɔyɛ obi a na mepɛ n'asɛm. Mm. At times sɛ medrabo koraa ne nnwom na metaa bɔ no meka mu. Nti obi obi tumi ka sɛ wɔsɔfo de de bia mehu bia no bɔ lumba no nam sɛ ɔyɛ nokorɛ. Mm. Because ne lumba no nnwom bi hɔ nom a ne yɛ nyansa nnwom kyɛn gospel musicians bebree. Nti no Kojo Fosu yɛ obi a na mepɛ n'asɛm. Mm. Na since sɛ owuiɛ nso no wɔn a wɔn taa hwɛ media na wɔn taa follow Agya Poku no deɛ mm. wotumi sɛ makasa ɔne wuo no ho bebree mm. yɛ a yɛgu so so a yɛbɔ mpaeɛ srɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔma nokorɛdie nyɛ dɛn ɛnna adi sɛnea ɛbɛyɛ a daakye ankwa ma no Lumba wɔbɛnya baabi pa atena wɔ Agya Abraham Poku mu. Mm-hmm. So de wonim sɛ me ne wo kasa Lumba up to now Asamado yɛnya man position o. Papa. Oh yes. Wo se Lumba up to now a me ne wo kasa yi yɛ maa ne baabi ntra. Yɛ maa ne position. Yɛ maa ne position. Yes. Adɛn nti? Because ntie according to Bible no koraa no wɔsi sɛ obi wu mm. na yɛn sie ne kwan papa so a mm-hmm. according to Bible no mm. wɔsi sɛ nipa bi ne yɛn sie ne kwan papa so a ɔpɔn ba mpo ɛso ɔnfa so kyɛn sɛ nipa na wawu no. Mm. Hwɛ Lumba mm-hmm. nnwomtoni kɛseɛ yɛ a Ghana ha sɛbi ɛnyɛ Africa. Titiri ne my Ghana. Ɛna da bi a meka Ghanafoɔ se Agya Poku deɛ wɔn nte me nsɛm ase yie a, sɛ baabi a na Lumba kɔ pie yi a, nka ɔwu yie yi, nka wɔn ahyɛ da ne statue de asi hɔ. Yɛ a nka daakye nkyirima no ba a, yɛbɛte ne ho asɛm sɛ obi ba so a ɔto nnwom a yɛfrɛ no Daddy Lumba Kwadwo Fosu. Na wɔn sɛ papa no so ne nnwomtoɔ mu no, ne bebree yɛ nkɔmhyɛ ano ɔhyɛ de to ɔno ara n'abrabɔ so. Because mekae ne nnwom baako bi ɔbɔeɛ, ɔse me maame a mesa gye aboɔ. Wo ne abusuafoɔ no, momma mo yerɛ mfi m'akosua sɛ wada na wabrɛ. Kwaku pɔn no ne me ma yi o, fɔsi na fosu o, wo ne akosua bi mpɔn ma o. Ɛkɔba ne sa mɛyɛ ɔsama adwendwen, mɛkɔ akɔgyina kootia sun da bia. Enti mekrakra mu o, ebia na moahu me bie mu da. Enti wɔn nsɛm a ɔkaeɛ no, ɔse sɛ ne wuo akyi no wɔn antoto nneɛma yie a, ɔba kɔgyina nsamankwam akɔyɛ nsamatwɛntwɛn. Na ɛba saa de bi a ne kra bɛyɛ dɛ ebedi awerɛhoɔ. Ebi na abusuapanyin Topak ayɛ a ama sɛ sɛ Lumba ne kra da so gyina nsamankwan so a wɔasi nsamankwan a da bi a wɔbɔ wɔbɔ nkwantene wɔbɔ bena wɔbɔ nkwantene ɛrehwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ n'akyi. Na nkosi sɛ abusuapanyin Topak betumi de ne nsa asi ne bo akyerɛ abusuafoɔ no nyinaa ɛne nkurudi Lumba ne mma Akosua Asɛewa mma. Sɛ ha ɛna mede mo papa ɛkɔ hyɛeɛ. Na Akosua Sɛwa wɔ nhwiren bi a ɔmfa nkɔto Lumba ne na so no, Asamado, Lumba, ɔnyanya atenabeɛ. Na da biara megu so a mebɔ ho mpaeɛ srɛ Tweaduampɔn Nyankopɔn sɛ wɔnom mmoa na deɛ ahinta biara no ɔma nokorɛ nyɛ dɛ ɛnna adi. Na wonim deɛ ɛsii abusua mu sisei a wobisa me ho asɛm a mpɛ sɛ meyi ano kakra ne sɛ, ewiase sunsum wɔ hɔ. Sunsum wɔ hɔ. Yes. Ɛna sunsum sɛm no yɛka no obi a onim. Okay. Nea abusua no hyia yɛ wɔn tena ase sɛ wɔn atu abusuapanyin to paaki adeɛ so no. Mhm. Sunsum wɔn ntu n'adeɛ so. Hey. Oh yes. Sunsum wɔn ntu abusuapanyin adeɛ adeɛ so. Na papa wɔn ayɛ dɛn? Wɔn ntu n'adeɛ so. Wɔn de wɔn sɛ wɔn atu n'adeɛ so. Wɔn ano na wɔn de atu n'adeɛ so. Nti wɔn ano na wɔn de atu n'adeɛ so. Wɔn ano na wɔn de atu n'adeɛ so. Nti deɛ na wɔn bɛyɛ kyerɛ sɛ wɔn bɛtu n'adeɛ so. Ɔn sɛ Asante amammerɛ mu kwan so before sɛ wɔbɛtu ɔhene bi akonnwa so no. Mm. Yɛworɔ ɔhene nan mu mpaboa. So ate aseɛ? Yɛyi ne nan mu mpaboa nipa mu. Mhm. Kyerɛ sɛ wei yɛtu no adeɛ so. Na wei mu hyia no kɔ moto mo nsa frɛ no kɔ no kɔ wanyɛ dɛ. Wansi hɔ. Ɛna nipa no mo nso motu no adeɛ so. Maka kyerɛ wo sɛ sɔdi asase wei so no ɔho. Mm. Ansa ne nkurɔfo bɛhu sɛ nanka nam ɔdɛ no na nipa bi awie awie. Mm. Asase yɛ ti so no, according to Bible no, wɔse nyɛ ne honam ne mogya. Yɛnye tumidie ne mpanyidie. Mm. Ahoma yɛmfa yɛn nyɛ dɛn ehu wɔn. Enti Topak no ɔnam wɔ no, wɔnam wɔ saa kɛkɛ. Mhm. Apart from nsa bi a egyina n'akyi a epush no wɔ sika afa mu no, Topak me ne wo kasa sisi yi. Society ne Lumba wɔ mu a, Lumba bɛfiri mu a, meka ho asɛm kyerɛ Ghanafoɔ kan kan, me ne man bi yɛ interview bi na meka kyerɛ sɛ Lumba, nyɛ ade a ne funu bɛfiri Nkran asase so akɔ Asanteman mu da. Wɔsi wɔ agya agya poku gyae, agya poku gyae. That very day no koraa, wɔn se Amoras Lumba ɛkɔ funu ɛkɔ Kumasi no. Na mete radio station bi a na meyɛ interview. Ɛna mesi wɔn paa. Yɛduru Kumasi a, wɔn ma otumfoɔ ankasa ɛmfa injunction sɛ wɔmfa funu no ma otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ so no ahemfie ne ɔnkɔ bue adaka nso hwɛ sɛ Lumba ne funu na ɛda mu a. Because ɛnnɛ no sɛnea nimdeɛ adɔɔso wɔ wiase no, yɛbɛnya nkurɔfoɔ bi a wɔbɛtumi de nɛteɛ ayɛ Lumba art paa ma ma Lumba da wɔbɛka sɛ Lumba da ɔsɛ nyɛ nyɛ wɔn a. Mm. Ampa so aseda nka Nyankopɔn wɔn sɛ seesei ɛnnɛ akɔyɛ sɛ nkran mpanyinfoɔ. Ghana nkyɛn nkurɔfoɔ bi se wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ sɛ yɛsi Lumba yɛsie no wɔ Nkran. Papa mpakyɛw me ba. Mepakyɛw me yɛntwa yɛn ho mmra sisiɛ. Abusuafoɔ yɛma wakɔ ababa GQ Travel Hotel Saarbrücken Germany Global flight from Ghana China Dubai Explore the world with us Run and fly to Ghana Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany abrɛ ɔhaw ne ateetee bio no na wode akɔfa wo plane Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem Aha we make travel also stress free Travel management expert in traveling GQ Travel Hotels call us plus 49 17996 4242 plus 49 1521 485 2424 check us on our website gqtravel-hotels.com GQ Stay connected. Nkɔmmɔtwetwe no ara na ɛgu so no, aane, monim sɛ aboafoɔ so yɛasen ma yɛde dwumadie yi brɛ wo, nti ɛbere pa mu no ɛsɛ sɛ yɛsan gye wɔn nkratoɔ. Agya, ɛne deɛ mu, nti sɛdeɛ na woreka no, worepɔ akyerɛ sɛ abusua panin yɛntu no kwa, because ɔhene mpo a yɛde no si adeɛ so no, ansa na wobɛtu ɔhene no, agye woayi ne nan mu mpaboa. Na abusua panin ne ɔhene deɛ, sɛ different wɔ mu o. Oh yes, abusua panin ne ɔhene different wɔ mu, ɛna Amammerɛ ne amanne na wɔyɛ wɔn de abusuapanyin yɛ dɛn? Esi akonnwa so. Enti no, sɛ mo se moatu no a, gye sɛ saa amammerɛ no yɛ dɛn? Ɛkɔ so. Na na meka sɛ saa abusuapanyin to park no, wiase nifire no bɛfa boɔ so ɔtɔ boɔ bi na ne nan asi boɔ so. Wɔnim nea wɔyɛ. Ya, papa no nim deɛ ɔyɛ. Ɛna wɔnte hɔ kwa. Eti me no, mɛma Lumba abusuafoɔ no aso ate nkra yi sɛ wɔn mpɛ baabi na wɔn nyina yie. Oh yes. Wɔn mpɛ baabi nyina yie because sɛnea wɔn yɛ yi. Ɛwɔ sunsum afam. Ɛwɔ sunsum afam. So wɔn anyina yie a, deɛ wɔn yɛ wɔn bɛsa ato koti. Ɛde ahoma abɔ wɔn yam. Saa. Because saa abusuapanyin a wɔn hu no saa na ɔnenam hɔ saa no, abusuapanyin ɔnenam hɔ kɛkɛ. Ɔnenam hɔ kɛkɛ. Yeah, sunsum bi gyina abusuapanyin akyi a, ano ɔden. Ɛna sɛ sɛ baabi a ɔde n'ani akyerɛ a wɔkɔ no, gye sɛ n'akyi mfuturo ɛna wɔn bɛhu no. Nti abusuafoɔ no ɛnyɛ very very careful wɔ adeɛ na wɔn ɛyɛ no. Ɔhu sɛ wiase no sɛ ɔde da bi amaka sɛ Nyankopɔn yɛ w'adom na wofiri wo maame yam bepue asase wei so na w'ani hyɛ ase sɛ wofiri adi a, adeɛ ehia wo kane wɔ wiase sɛ wodi ka hwɛ akyiri akwan sɛ wobɛfa Kristo sɛ ɔkra no agye nkwa. Wonya fa Kristo sɛ ɔkra no agye nkwa a, number two, deɛ ehia yɛ sika. Wonya sika wie a, pere hwehwɛ tumi. Mm. So ade wonya tumi wie asa, biribiara yɛ possible wɔ wiase de ma wo. Oh, of course. Yes. Enti Topak no deɛ ɛsɛ sɛ ɔno baabi a ɔgyina deɛ ɔno ɔgyina yie. Motu no abusuapanyin, motu no firi mo fie hɔ koraa sɛ moatu no adeɛ so mo abusuapanyin mu a, se ɔda so di n'abusuapanyin wɔ sunsum mu. Papa, ɛnnɛ, hwan na ɛsi abusuapanin, ɛna hwan nso na ɛbɛtumi atu abusuapanin? Ɛno deɛ, Ɛyɛ aberewa a ɛwɔ fie. Aberewa a ɛwɔ fie. Mpanyinfoɔ a wɔnim de wɔ fie, wɔn na ɛsi abusuapanyin. Ɛna yɛka sɛ obi yɛ abusuapanyin a, ɛnyɛ deɛ wafu aba sɛ ɛnɛ deɛ ne tirinwi ho fi fitaa. Sɛ woyɛ obi na wɔ abusua mu na w'ani da fam na wowɔ adwene ne nyansa wɔ tiri mu koraa no a, yɛhwɛ wo su ne wo ban a, yɛtumi fa abusuapanyin by force. Sɛ abusuapanyin yɛfaa no yi, ɛdɛn na na mpanyinfoɔ bi wɔ hɔnom a wɔn mfie kɔ anim kyɛn no. Baako no nti ɔno hwɛ ɔno ne papa suban bi a ɔbɛda no adi wɔ abusua no mu ɛne nkabɔmu ne nneɛma bi a ɔde brɛ saa akono abusua no a, ɛna ɛma wɔn hu sɛ saa na ɛte deɛ ɛmfa ne ba no nyɛ dɛn, ɛmfa mɛsi no anan no nka ɔntoa ne ne papa yɛ dɛn ɛyɛ no so. Na saa nso deɛ na wabɔ ne two blazer no ɔde yɛ dɛn, ɔde nam. Wɔnte wɔ bia case. Na nti abusua no sɛ wɔn hu yɛ anka, nanso ayɛ too late. Eti sɔre bi deɛ mɛka kyerɛ nipa bi a wɔn hwɛ yɛ sɛ, woba wiase wei mu abrabɔ no ɛfo w'ani kan fa nante. Sɛ ɔde w'ani kan ka sɛ ɔde w'ani kan nante a, Diberɛ bi a ɛkuta wo koraa na ɛyɛ wo dea no, yɛbɛgye afiri nsam berɛ w'ani nna hɔ so. Sɛ abusua panyin wei n'ani kan na ɔde nam hɔnom a, nka n'abusuafoɔ no koraa, nka wɔn de wɔn ano kɛkɛ, nka Lumba wuiɛ yi, nka ne 40 days nka wɔn de wɔn ano agya no kwan. Nanso ɔnam hɔ kwa. Ɔnam hɔ kwa mpa. Because ayɛ a na ɛyɛ me nwanwa, na me expect sɛ that day a Daddy Lumba wuiɛ, wohwɛ abusua panyin a na ne kasa a wɔka no yɛ, wotumi sɛ panin wɔ fie, kyerɛ sɛ nneɛma bi, but all of a suddenly yɛhu yɛ ah, abusua panyin na sɛ bea afei ɔsi Mampen a wɔ wɔsa skelewu yi ɛna mm. sɛ ei papa yi na ɛmpo as abusuapanin deɛ wobɛfrɛ ɔdɔ buroni me dɔ buroni na woafrɛ yɛ maame akosua sɛ wa na wode nka bom ɛdeɛ nti na abusuapanin wɔ hɔ. Ɔhu sɛ sɔde deɛ nti a abusuapanin no wampɛ sɛ ɔde ɔdɔ buroni ne akosua sɛ wa no ɛbɛ ma wɔn nyinaa bom ayɛ baako ne sɛ Lumba ɛberɛ a ofiri Germany bɛduru Ghana ha Wɔgyaa Akosua Sewaa ne ne mma no guu Germany hɔnom no, wɔne Ɔdɔ Buroni na etuu anammɔn bebree. Enti Ɔdɔ Buroni nso tenaa ase huu sɛ Lumba. Sɛbe wabɔ bra, ɔwɔ agyapadeɛ. Me ya ne nkurɔfoɔ bebree ka a wɔn se a ɛna odobroni ayɛ adeɛ ɛna Lumba yare yɛ nyinaa na abɛtena Lumba ho ahwɛ no a. Sɛbe. Oh, ɛdeɛ ampa. Ɔbaa ne sika ne fie a, odobroni baa ne sika ne fie. Kaa si ne fie a, ɛdi ka ɔba bɛtena ho sɛ ɔba bɛhwɛ papa ne yareɛ. Oh, papa sɛ no deɛ obi adidi n'adwuma ho. Oh, da no no no, nokorɛ deɛ baako pɛ. Odobroni ba ne sika wɔ fie. Oh, yeah. Ɛna Ghanafoɔ nyinaa nte asɛ sɛ odobroni yɛ nika na ɔde bɛhyia Lumba. Ah, nyɛ n'ani kan. Ɛnyɛ n'ani kan. Ade na ɔ ɔ biribi da n'ani so. Ah, sister, na adeɛ Ghana ha yɛteɛ no mesɛ meyɛ odiifoɔ na mete hɔ. Wonim nkurɔfoɔ ɛba anim de me wɔn nsɛm ba m'anim. Ɔbaa besia koraa tumi young girl tumi tɔ ahweneɛ. Ɔtumi kɔtɔ ahweneɛ wɔ store sɛ no ɔde ahweneɛ no abɛsɛ agya poko yɛ biribi gu ahweneɛ no so ma me. Na mede ahweneɛ no to m'asene ne minister na MP bi kɔworɔ me ho na de ne bu ahweneɛ no so kɛkɛ a wasan check de ama me. Hey! Ewiase na ɔba. Papa na wonka na wonya bi ma me. Ah, sɔdi. Isaiah chapter 1 verse 19 ɔsɛ ɔman no pɛ no wɔyɛ asotie a ɛna asase so nneɛma papa no wɔbɛdi bi. Busa sɛ ɔdɔ buroni Tamar Lumba kɔhyia no nim mma dodoɔ a na Lumba ahyia wɔn wɔ Akosua Asɛwo akyi ansa na ɔne ɔdɔ buroni kɔhyia. Ɛdu pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ atopan hyɛn kɔ ne ɔdɔ buroni onim wuo. Ɔdɔ buroni tam koraa na dɔgi style a wɔde bɛɛ wɔn koraa na wɔnim wɔnim hu maakye. Na ɛno deɛ ne sɛ ne maame no ankasa ɔdɔ buroni maame no ama ne maame no ani da fam. Wɔde ade bi maa ne ba no a yɛfrɛ no Bediankɔ. Ɛna ɔde aduane ma Luma diiɛ. Luma di bediankɔ no wieɛ pɛ, ɛna ne werɛ fi sɛ ɔne Akosua Serwaa abɔ brɛ wɔ Germany. Nti saa na ɛteɛ na ɔma n'ani nka Ghana ha. Eti mede tu nketesia ne mmeranteɛ ne mmabɔɔfo wɔ Ghana ha na Nyankopɔn yɛ w'adom na ɔkɔhyia obi ne biribi wɔ ne nsam a, ɛnka sɛ wo na ɔnim makeup twi, wo na ɔnim atopa toɔ, w'ani bɛba ho so na de w'anim hwee no, wɔde benkum sei ahwim nipa no afiri wo nsam de ne rekɔ. Enti wɔdɔ buroni, ɔno ɔbaeɛ na ɔbɛhu sɛ Lumba ɛkwan da hɔ no, ɛna ɔtumi ɛkyɛ anoto ne ne wo pɔlepɔle nsia because ne mu nya nka ɔne na mɛwo saa awoɔ pepepepe ne saa. Enti yɛ maame akɔsi sɛ wɔde mistake ɔyɛ nyinaa ne sɛ wɔma Germany abrabɔ no ewura ne tirim too much. Ɛyɛ n'adwene sɛ Lumba nkwadaa me ne wɔn awo no wɔ Germany ha yi, sɛ megyae nkwadaa yi ba Ghana nkwadaa no abrabɔ bɛba saa. Enti mehwɛ sɛ na ɛbɛyɛ mmɔfra no daakye wɔbɛnya baabi ada yi atena. Ghana ha Nketee sɛ ɔmo nam Ghana ha nyinaa, sɛ ɔmo yɛ hundred emu 99 obia na ɔde n'ani kan nam. Adeɛ ɔmo de to ɔmo ani ase yɛ fɛ no kaagyi kaagyi, ebi mu koraa yɛ ɔmo deɛ so adwuma. Ɛnti wɔn sɛ hwɛ de wodi w'ani kan nam nti wotumi hyia mpanyinfoɔ atitiriw, ɛso wo deɛ bɛnom agya hɔ kɔ. Wonnidi ɔmo atɛm, wonsi ɔmo kwasea, wonsi ɔmo aboa, wonyɛ obi a woyɛ burden a wotumi busabusa nkorɔfoɔ adeɛ. Nanso me ne wo kasa yi, asukɔ nnomaa bi wɔ hɔnom a, wohwɛ ne nan a, asɛ berekusu kroko. Asɛ tɛtimi akɔnfɛm. Me ne wo kasa yi, yɛatɔ kaa ma no ne valentine day, ne birthday, ne birthday yɛtɔ kaa de ma no. Nso obi te ha, wɔhwɛ me, ne birthday handkerchief koraa yɛntɔ bi amfa ma no. Ee, me wie a meba wo hɔ papa. Enti hwɛ deɛ abrabɔ no deɛ, me deɛ ɔdɔ buroni deɛ nyansa kasa kyerɛ ne maame. Ɔmaame bɔ abɔsoɔ papa gyina ne ba n'akyi. Taa ne ba n'akyi, yeah. Ɛna aboa no ama ɛnnɛ soso wɔsa ho nkwan. Na mmom kwan a wɔde akɔsi sɛ wɔfaa so no, ɛna wɔamfa no amfa kwan papa so. Hwɛ sɛ obi a obi a Lumba sɛbe wanya ne baabi kɔ, abusua wɔ hɔ, wɔn nya mfa yie nto yie. Ɛna sɛbe Asantema mu so Lumba obi awu a sɔde yɛyi odiadeni ɛde ma no. Obi awu a yɛyi odiadeni ma no bɛsi n'anan. Bahwɛ Lumba wu yei, hwan na yɛyi ne sɛ ɔmmɛdi Lumba adeɛ? Ɛso deɛ yɛhu yɛn asɛ prɛko pɛ, ɔdɔ buroni maame akɔtena Lumba fie. Yɛ a efie na ɔkɔtena mu no, it is alleged ana video bi a wɔde kyerɛ me ana mehwɛ. Yɛse Lumonofo asɛ Nkranfoɔ yi wɔn kɔ hɔ yi. Yɛ wɔn kɔ wɔn kɔ too ne maame. Wɔn kɔ yɛ maame nso wɔn de wɔn ti fie hɔ. Na wabɛtena hɔ bɛyɛ one hour nie. Ɔhwɛ wɔn a ɔhwɛ wɔn a wɔn ti fie hɔ wɔn ti fie hɔ. Papa sɛ yɛ smartness ah ewiase mu no. Ɛnyɛ smartness yɛ sɛ de wiase maame ka no kura kyerɛ o. Sɛ Nyankopɔn nsi wo hene na ofiti prɛko pɛ sɛ wobɛsoa ahenkyɛ a obiara nsom wo da. Ɛkwan a ɔdɔ buroni pɛɛ sɛ ɔne ne maame mo ɛfa so na wɔtumi kyinkyim abusua no nsa gye Lumba agyapadeɛ firi wɔn nsam no, wɔn ne abusua no nni no yie. Bɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi, wɔn ne abusua no nni no yie. Nti ɔdɔ buroni ankasa no, ɔhu sɛ girl no wɔ sisi yi, mo ntaa nhu no. Baabi 24/7 wɔnam a sikiritifoɔ atwa ne ho ahyia. Ɛdeɛ bɛ ntira sɛ ɔyɛ ne yie a, ɛnti ka sikiritifoɔ bɛbɔ ne ho ban. Na mpɛ sɛ mema no te ase sɛ sikiriti ntumi mmɔ ne ho ban akɔsi sɛ ɔbɛwuo. Ɛyɛ dɛn a sikiritifoɔ bɛgyina n'akyiri die. Nti ɔpɛ n'asomdwie a, ɔmma nokorɛdie nyɛ adwuma. Na ɔno ankasa mfrɛ abusua no nka nkyerɛ abusua sɛ, Maame Akosua sɛ wa me maame no no, mekɔtoo no awareɛ no ase. Na ebuo ne anidie bi a ɛtwa sɛ ɔde ma maame no bi ɔnyɛ dɛn, ɔfa ma no. Na sɛ mempire no sɛ yɛde yɛde agyapade no nyinaa ma wɔ dɔbroni a, ɛyɛ dɛn ne ɛdan no baako pɛ mu na ɔbɛda. So ɛde nti mɛbu sɛ wo a wo host program nti ɛbaa ne sɛn na ɔdɔbroni maa ne maame kɔtena Lumba efie hɔ. Papa for now me nim sɛ ɔte fie hɔ deɛ a. Ah na nya camera yi kɔ hɔ nom a. Ɛba papa saa Nkranfoɔ kɔ hɔ yi. Ɛno nkyerɛ sɛ ebia sɛ me te ha yi ebia me wɔ fie me maame bɛtumi afi ebia village aba na wabɛtena me hɔ na obi rebɛhwehwɛ me na me maame pie a ɛno nkyerɛ sɛ me maame te me nkyɛn ebia na ɔbɛsraa me ɛna waba hɔ nti ɛhɔ no deɛ yɛnka no bebree because ebia na wabɛsra no ebia na ɔnte hɔ ebɛtumi aba sɛ ɔte hɔ Ebetumi aba nso so wɔnte hɔ. Ɛhɔ na ɔteɛ. Papa ɔnte hɔ. Ɛhɔ na ɔteɛ. Papa Wɔnte hɔ nom anka wɔn kɔduru hɔ nom a wɔhu mi. Papa sɛ bi ɔkɔsra ne ba no odobroni yɛ te sɛ watu kwan o sɛ. Maame no so ɔyɛ smart o. Ɔmo bisa no ɔsɛ osisi akɔ mi wura fie o. Mi du obi ani ha. Ɔbɛka nokorɛ. Hɛ Ghana ɔho. Nipa mpɛ nokorɛ. Maame pɛ ɔdɔ broni maame. Ɛnɛ mebisa sɛ abaatan dodoɔ sɛn na ɛbɛbɔ abɔsoɔ ataa wɔn mma akyi? Oh yes. Ɛtoro bi wɔ hɔ a yɛnka nokware. Ɔdɔ broni maame wayɛ adeɛ. But me adeɛ baako a ɛyɛ a mesrɛ sɛ menyɛ biribi a ɛbɛha obi. Ɛno no. Sɛ adeɛ a wayɛ no wode. Me deɛ obi kun deɛ Why not? Wobɛgye bi? Me oh magye bi pɛn but ne that time yɛde sɔ adeɛ so. Ha wate ase. Yɛde sɔ adeɛ so but ɛnɛ yi deɛ yɛn gye obiara kum. Wate aseɛ. But for now no sɛ sika wɔ ho nko adeɛ a tale ho but ne yere no don't go area. Fa buo ma ɔbaa no. Very good. Sɛ ɔdɔ buroni sɛ wɔde buo maame mɛ kɔsi asɛwa ɛna ka yie ba yei wɔde akyɛw paa maame deɛ asi biara ma ne ntwam nkɔ na ne nyinaa me mmerɛ mu ɔdɔ buroni abusua panyin Tupac no Exactly. wɔn na me brɛ mu no Abusua panyin Tupac o na kɔfa wei nyinaa ba. Because Tupac no so wɔn sɛ ɔdɔ buroni bie Lumba sika bi so kyerɛ no Meyɛ sure. wɔn sɛ Lumba wɔyɛ obi a show no a na aberante no bɔ nyinaa na ɔnyɛ obi a ɔtaa de sika gu bank na ɔhɔ de sika no gu dɛm menim me ankasa m'adɔfo sɔfo bi wɔ Ghana ha Ne sika nyinaa ɛdɛm na ɔde guo. Ee ɔnfa nkɔ ba. Dabi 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 ɛna one 31st bi yɛyɛ 31st a na akonta kɔ ɛkɔ bu ɛpono n'ani. Yɛpɔn 31st ɛkɔ no asa dollars ne cedis egu fie onyaa de kɔ. Ɛna mi sɛ Nyankopɔn na ane wɔ. Nkurɔfoɔ bebree wɔn suban ano no. Dabi afa sɛ. Eti ɔdɔ buroni no wɔkyerɛ abusuapanyin Tupac sɛ Kojo ɛdan wei ɛne ne sika no gu mu. Sese asɛm aba wɔn sɛ abusua no nyinaa wɔn yɛ ayi mi ama. Eti Tupac taa m'akyi wo taa m'akyi a dɔla no mekyɛ mmiɛnsa mɛmɔ baako. Ɛgya. Masa sika. Sika di nipa. Obi na ohu sika obi wa na ohu sika n'ani ka ne kuru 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 eti hwɛ kwan sɛ sɛ obi a ne begin wɔ abusuapanyin wosi wonim odobroni wosi odobroni nyɛ yere na afei wokɔhu dɔla esi sɛ egu dɛm ɔde a waba abɛta n'akyi eti mɛsrɛ ewiase nipa a mohwɛ agya popo me deɛ de bia meka woyɛ aberanteɛ woyɛ aketesia wosi so na wobɔ bra ɛfo w'ani kan ɛmmɔ bra pɛ sunsum bi a ano ɔden ma no nyina w'akyi pɛ nsa bi a mu oduma saa nsa no ɛnyina w'akyi Na ade a ɛyɛ sɛ wobɛkɔ soro na wobɛtɔ fam. Seesei wohu sɛ ɔdɔbroni ahu no sɛ sɛ wamma n'ani ammere na Lumba agyapade wampere no annya bi a, ne bere ayɛ kwa. Ayɛ kwa, yeah. Afei na ɔbɛsate class one anaasɛ ɔbɛfɛ na ɔbɛyɛ dɛn. Nti kwan bi a ɔbɛfa so biara a ɔbɛtumi ama anya mu kyɛfa biara. Nanso sɛ Ɔbɛyɛ. nka ne yie mu na nka wɔtena ase a, ɛdɛn ne agyapade no wobɛnya bi? Mobɛkyɛ ma obiara Yes. anya bi. Enti me deɛ ɔbaa mɛtumi aka akyerɛ nipa bi a ɔhwɛ me sɛ obiara mma n'ani na hɔ, obiara mfa n'ani kan nante. Obiara mfa n'ani kan nante because me Ghana ha meka no kora kyerɛ obiara wɔhwɛ me. Nana Otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ. Na ano na mehwɛ ne video bi. Abusua mmienu ɛne no ɛkɔ ka asɛm. Maame bi ka asɛm akyerɛ papa baako. Otumfoɔ gyina hɔ na ɔfrɛ maame sɛ maame Asɛm bɛn na ɔka kyerɛ papa no? Ɔse, O Nana w'adaworoma, mebɛ mu mu ase, menkaa hwee. Otumfoɔ se, Sunsum deɛ moyɛ nyinaa ne mahu dada. Ampa ara so Otumfoɔ tenaa n'akonwa mu ɛkaa asɛm a maame no ka guu ɔhene no aso mu no, ɔkaa asɛm no kyerɛɛ no. Yes! Enti sɛ wote yɛ Ghana ha, wowɔ asase wei so na wose wose wonyi biribi ani, ɛna me deɛ m'asɔre a mekɔ deɛ, me sɔfo deɛ wankyerɛkyerɛ saa, nti yɛ deɛ saa nneɛma no ɛnyi nni a, sister, you die before your time. Because yɛn nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔno ɔnte hɔ kwa. Hwɛ ɔmanpanyin Kufuor, papa nimonyamfoɔ, ɔno kwa sɛ mi deɛ mi dɔ Freemason. Eti yɛka sɛ pɛ sunsum bɔ ho ba, pɛ sunsum bɔ ho ba, na nkyɛ sɛ sɛ mi mpire na sɛ ɛyɛ bɔne kwan so na ɛkyerɛ wo. Ɛnfo w'ani kan nante, wode w'ani kan nante asisa. Ɛne tɛm bia w'abrabɔ bɛ hantum af hantum af, w'ani bɛba wo so na w'abrabɔ lalasu lala na woyɛ. Hwɛ wɔn a wɔn agyegye edin wɔ Ghana ha, wɔn a wɔn di bere wɔ Ghana ha nyinaa. So adi hwan na wɔsɛ wɔte hɔ kwa? Obi na wɔte hɔ kwa. Etu ka sɛ ɔdɔ buroni die yi, nsa bi nni akyire. Ghana ha mpanyinfoɔ bi nta akyire. Mpanyinfoɔ bebree including politicians bebree ɛta lady n'akyi wɔ sunsum a because na wɔn ne Kwadwo Fosu ɛkɔ nakra na. Ɛsum a ne Kwadwo Fosu mu no ɛna wɔn so yɛ dɛ wɔn wɔn bie. Ɛne nti na wɔn market esi ne nkasa. Na nka ɛdeɛn na ɛbɛsi sɛ yɛde asɛm akɔ court na judge a ɔbu asɛm sɛ o efunu no mede injunction ato so. Abusuapanyin kɔ ne ne abusua no nkɔhyia na monkɔtoatoa adwene momfa yie nyɛ dɛn nto yie. Yɛanto anka ankɔ soro ansɔ ne the same judge yi ara se asɛm no. Matɛn ne m'adwene. Monkɔfa 20 billion mmra. Wote ɔman wei mu na ɔde ɔso nyi biribi ani a, asɔ wo nan na wanya nsaasa no so wonyi ni. Na ɛsɔ nsa mmienu a, nkrani bɛka sɛ ɔbaa na. Nti me deɛ Agya Poku deɛ ɔbaa, deɛ meka kyerɛ obiara sɛ Daddy Lumba ne wuo no ɛnyɛ adesuadeɛ ma obiara. Daddy Lumba ne wuo no nyɛ adesuadeɛ mfa mma obiara, ne titiriw ne mmarima no a sɛbe mo bulakatu no montom na mobɛto mu nso deɛ a mo ara moahu. Yɛse wonnim owu a na wahyɛ nda. Ɛno nti me din no de Shordy Joshua nso na ɛgyina afidie no akyi a wɔkyinkyim afidie no de ma me ma wɔnya hwɛ me. Mesrɛ Awurade sɛ ɔmma obi biara nkwa tenten na ne kɛseɛ nkɔ ma Agya Poku. Onyame nhyira wo. Adeɛ biara a wahwere wɔ yɛn ho biara Nyankopɔn nhyɛ mu ma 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 ɔnya wo kɛseɛ paa na ɔma anisoadehunu no nyɛ kɛseɛ na nkurɔfoɔ sɛdeɛ woboa foforɔ no Nyankopɔn nkɔ so ara na ɔma nimdeɛ no nyɛ kɛseɛ. Me dɔfo, ɛnɛ aha na ɛbere bɛba me kwan na mede dwumadie no nyinaa asi. Me din no ɛde Shordy. Ebia worehyɛ me na aggressive interview wopɛ sɛ wommra so a, wo deɛ frɛ me. Ae, wo se Shordy mepɛ sɛ program yi memmra so bi. Anaa nsɛm bi rekɔ so wɔ social media no so na wopɛ sɛ wommɛka a, wo deɛ frɛ me ɛwɔ 0244 21 5652, 0244 21 5652 frɛ me na yɛndi nkɔmmɔ. Me Ghana Gyesi no nso metwɛn mo wai. Nyankopɔn nhyira mo. Makra mo. Abusuafo yɛ mo akɔ aba GQ Travel Hotel Saarbrücken Germany Global flight from Ghana China Dubai Explore the world with us Run and fly to Ghana Yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany abrɛ ɔhaw ne ateetee bio na wode akɔfa wo plane Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem Aha we make travel also stress free Travel management expert in traveling GQ Travel Hotels Call us plus 49 17996 4242 plus 49 1521 485 2424 Check us on our website gqtravel-hotels.com GQ, stay connected.